Fonoma me papa for Benard nie ena nwumre mene mu di nchia wo Awurade Nyankopɔn din mu. Meni sɛ Awurade ahwɛ so hwɛ so pa ma woda so te ase. Wadi ne yie. Efise bi da sɔreɛ yekopagya ne fure ne kɛtɛ so. Bebre ne da yaresa bra bi kra na yere anani kunu sɛ opie akɔ ansia manachi. Ba wo de Awurade abɔ ho ban ma de pa cho. Awurade adom ne ne monyam ka o. Me de waseda matwira mpo Nyankopɔn bɔ soro ne asase. Me count GM recording studio so kyerɛw ene anwumre a me no wo bɛkyɛ da bia no aya na metaka GM asɛm sɛ ɔyɛ me producer ɔne ne me managing director ɔyɛ me video everything wo pɛ sɛ wo yɛ auditing na wo twa sini ana wo yɛ masters of music ana recording jom adeɛ biara wo pɛ ɔbɛtuma anya ho contract de ama wo ɔyɛ ɔno abɛyɛ wo yɛ cover art ɔbɛyɛ de ama wo. Onua GM wɔ ne hefa hwehwɛ GM wɔ Accra duru Accra wo hwɛ GM wo frɛ no ba biara ɔbɛba wo nkyɛn na wo pɛ ne telephone number aya me videos na wo hwɛ no ana wotie mu nsɛm no ɔba besi a aya na ne telephone number ɛwɔ akyire me mfa wo nkɔ akyire me se hwehwɛ ne kyira kwane ne telephone number wo fa na wo me video na kyia ade biara a wo behunu ɛwɔ wiase a opese wo ye bi GM beboa mo ye onua ena no anwumre di ase ne me ne wo obeka wiase aye dinama nipa ye wo wiase me no mienu wiase we aye dinama ye wo kyekira na apai wo kɔbɔndura ne muate die ne ekoso wa asase we so me no mienu yesonooma yenya de obesie hwe ye ne bi ni shebre yase bino ye ne next start school class 1 ye duru P2 no owuye bisu ye duru P6 no owuye yete exams ru oba betwere exams no na ye atwa ni bi omosi omai yete a omosi awu ba wo de Awurade abɔ ho ban ye ne bebre ni shebre yase babi ye nyina ye nante koye no one de afra kwotena soro wa ya apese oto no wonto no wiasi ene aye technology ne ye wo wiase technology bibi aye computer system ene nkura ye wo omokura ina computer ma nti nkura ne nyini huruhuru saa ne ba dwene so ye huruhuru me no mienu ye nhunu babi ye de eti ofa da bia ye de eti opempem ya abo asonsono ye wia wo ye bum ye ni ani senkra ne da ho a ye kotoma ye hu nti die ntima ese ye betima dwane nkra ne hwan na koto se sonsono da nkra ne mu da oni ani by nadwene eye adwuma hwe ma unyansa enye fast na ne wiase ya ye we abrabo na ye gija wo yire nyawo obebu ukunu nyawo obebu uba nyawo obebu unu nyawo obebu wadamfu nyawo obebu sofo nkura na nka wo dwana koto ano no de odede odo nsabe guti efise ne wiase no papa ne wiase bone ahye wiase ya yetimi masekwem bi shede no oyusu computer e de twen bisika ene ye de WhatsApp Instagram Facebook na ye de oje amanfo ayere hwe kane nanka yakofie ekohunu ba ne yakobo ye hia ba ne wabontena yakobo ye papa ne ye maame amane na ye ne na tena se adwene ho na akire ose kwabena fie ye wo komi susanso ana wo maame hunu se ba ne ye gudu a omo atua na mo akwahwehwe ba na se na nka wakwa akoye ne ho ade no this is computer system oko disco a utinya wo yere wo ho bi okwa asora anya asore na okwa kope yere wo asondarim koso okonya yere wo asondarim a woni sai nya Kristo ne ba oboa wato fake wodi counterfeit asna koto wi bana woni so atia sondarim ngono
nka wokɔ rogina hyewo lie kofa na nka mfaso wo so mene me ka kyerɛ enne enam se yenko fie ne yaware nti aware pa ni wiase ne de ye towe mene me ka kyerɛ sɛnea wotɔ no saa ne wotu aka nti sɛnea wohyia ba na wone ne kasae wokɔhunu ne Facebook a ɔda hɔ hyerɛ wani gyeeɛ no woni nase saa no de no kɔ fie no ɔkɔ show allegation wɔ fie hɔ nna nkora yɛ wo mo wanyi akora na ɔno onim wiase sene ne maame sesi a me call madam fo bi hɔ me business partner na me call no ɔde car farm ye kɔ akyiri na ye kɔ bie magazine a ye kɔ hwɛ no ma wɔ no na itare ni bro ni bede ɔka kyerɛ madam fo no sɛ ne ba ne ne obi gate no ɔde ne ba efie wura no akora ba ya na abehura tena ne car bi wɔ hɔ ɔtena car ma na spark car na akora otwi car wɔ inside wɔ car na yɛ dikosi wɔ car ne kɛseɛ no ba ko hyɛ inside akora di car kwa na ɔde kɔbom na me se hwɛ accident no pɛ so create no wa asesia no kɔ car de osi wɔ ne wo a wo de na atin no wo di boma ɔyɛ accident ne papa ɔsere owie ne bisa ne sɛ sisi akora de only 2 years ɔno otwi car awu no kwa ba fa so drive edi wurawura ntokuro nyese nti no ɔde ne car ne si wo a anya aburukyerɛ ɔba na akora de car ne kɔ afo ye ba ka jam so yɛ nokore ɔbɛsi mo ba bia ɔyɛ sɛ me bɛfa ba ase aba because no ntimi fa mafie me panyin ne mforo car no ma hwehwɛ steam belt achi akwane ne papa tena car ni ma ɔdravo aba no am Mr. steam belt akora na ɔno tie mfiri no aka kyerɛ papa sɛ ɔmɔ ne bet ne bisa nka kyerɛ papa sɛ ahu de ɔkɔ so no nka sa akora no de ne car na bɛkɔ no officer agro medi die ntima akora 2 years yo me panyini a me mabɔ akokora no ntena car no me ni sa agro kyerɛ tena car ma iso bo steam belt because accident betima to ba bia me ma mobet no do no drive no ɔnso a mobet no ba akora 2 years akora na so sɛ 2 years kro nya he because o hera nka sɛ ye ɔno bɛ ye 2 car ne pɛ ɔde bɛ mo ne bet ne wiase na ye wono de wiase ne ye wono onua ma wani na hɔ wani afira ba one na hɔ wokɔto sɛ bi hyɛ space black uhunu no wayi kwan si ato ne na yim sɛ ɔmɔbɔ ba wo ɔmɔbɔ seno no ɔne de bland na yɛde wo no nyankopɔn ne ma na ni frae ba wo de ama wani nso uhunu hwɛ sometimes ana meta aka kyerɛ nipa wo be hu sɛ wo ne bitu a anadwo me kɔ akɔda wo kɔda asɛm so nana wo kɔda no wonam no babia ɔkɔ akɔgu no nka unim nana wo kɔda nka wo bɔ mpae ananka babia wo te no wo kyea ho to wa nka obɛboa wo because wo kɔda de ne ba wo da abontene babia wo nkɔda no wo bɛkɔ akɔduro ba sɛ wani da hɔ na wo hwehwɛ papa ya kyi akwana ne ed ne beto ba awurade bedi ama wo tweda mpo nyankopɔn ene computer system ba awurade de automatic awurade o automatic o ye quick action onua ena nwumre de meka kyerɛ no sɛ ma wani na wo sɛ o ma wani da hɔ a ne awodo nsa gutia wo su no wodo nsa bɛyɛ sei na wahwɛ wode wo nsa bos adeɛ de knamane ohu a ɔka wowo no agina mo adura na ɔde ne nsa su na no na ɔdwena adeɛ no sɛ adeɛ we ne condition te sɛ onua wama wiase ayɛ onoma hanyan wani su ayɛ obebre ba wani su yɛ ba akɔpɛ ne mete bas mmoba meyre hoye Sri Lanka nibi yeduru hospital kɛseɛ ɛwɔ ba bia mete ɛyɛ big hospital ɛwɔ Verona kra big hospital be frɛ no
bogo Toronto. Yeduru ho Sri Lanka ni bi. Obeforo bus no. Ne crown bo ne nsa. Me kakra no so hu adekoro. Ye wo football captain bandage. Ye wo abrochire ye wo hospital bandage. Enti se wuhia bia ne obone captain band every hospital ba. Na ezebed ne koto hospital. Akwe beforo bus yi obetena me left na me hwe no. Na furu te se nipa do onye 30. Nti me hwe na ni ma na honkoko kasam se akwe oboro pa. Na oboro ne na otwa hwe ye ne bed ne ko hospital. Nti na me hwe ne bai. Nhuru ni saa honkoko kasa che no se me watch ne ho na nyina. Afa me hwe ne nanse. Ne nanse atata. Na aye white. Na me di ne ho yaw. Ti me hwe nanim. O ware ma yi mani. Na de eye ma reho na me kan ni. Bus ne stop ye pe. Kosote bus ne me hu se oye course. Ti call no ye no. Senia telephone kita no. Oye Porsche no. Na me hwe chem bi da ne kom. Nti hu se akwane no ye nipa titiro. Ko god chain da ne kono no. Se na onye titiro a ontime to telephone kita no. Eye 700 euro telephone. Nti meti ne medwene se na akwai oye de ne okutinko wie sei. Misiye pe no no sisiye. Na de make se eye magreho ne. Ne yire oba one akwawensafo mienu. Nkufo nda bia mehunu omo. Ewo ba bia yete no. Me ni se omo abodam. Because omo da abontene, omo hu fi. Uhunu omo a ne nkufo no oba na ba ko afo na kase praye. Ne ba ko so atropo ne mfono ne nafura ikafu. Na ne hu fi. Ontimi bemu bienu nyina ntimi ngina. Na akwane yire ne so ka be ho. Sri Lanka ni. Na omo be hia papa ya mekan. Na hon ne me kasa me wura na me se nipa de ayare akoda hospital. Nyame amwa nko owuye. Atukwane a oba no. Anya nipa titiro ba akope. Amana me hia no. Hon me bisa me ho se wiase no de ne eko. Onua a wote menka bia na onso no ubetukwane. Wo ba wo de wonya kwa wensani o. Na wonya borani. Ha ne beba be hia wo. Me bisa wo. Wu free asasi so a uko hell. Ana uko cemetery. Wawu a yede wakoto nsamampom no. Ha ne obe hia wo kwanso. Nyame bofo a na Satan bofo. Ne oba be hia wo akoma wakondwa atena so. Ena nwumre sesa wabrabo. Ma wo hyebre ensesa. Oduma me ka cho se wo technology word. Ye wo computer system word. Se wanhwe ni ya computer no do be kobonim. Virus beba computer no so wo wabrabo. Enti virus na adikana bar formatted. Na efri nere koin da wo beti me message start ma download new program ewo wabrabom na wo hyebre ensesa ma binka sem enkyerɛw ma asɛne mayewdini ma ne obɛka ningwase asɛm akyerɛw no ne obɛsusu bɔne afa wo ho no ma saa nipa no onsane hunu na ommekoto ma ne nipa bɛka no omom nyedini ento so onua mede wo besi ya ayamo sonfo Benard nie ayata hwe macha kwa ne menkyere wa futusem ne ehinta wa brabom ne awani betim ama wani aka wa brabo ho nipa bebre bobra so nani nje abrabo na obonum nipa bebre babia ote no ohunu se ote mfonso onya futufo opebi amana advice no onya bi
hwehwɛ me videos no matter how wobɛhia w'advice a wɔ hɔ nea akyerɛ no wobɛnya futuo afiri hɔ na wode abɔbra nyame nka ho nea ayɛ wo de na Awurade nkoma wo nea wontimi mpagya Awurade mpagya ma wo akwansideɛ wɔ abrabɔ mu Awurade nyimfiri wɔ abrabɔ mu Awurade nhyira wo kwan a wobɛtimi afa so Awurade nworo mpaboa hyɛ wo no ɔnhyɛ wo mpaboa foforɔ Awurade ma nkunidie mmra wɔ abrabɔ mu ɛwɔ Awurade din mu hwehwɛ matwa kware wɔ YouTube ana Facebook uko Facebook wa wo check Benard asante ana asante Benard obeyi me Facebook bebre ama wo video a wo pɛ bibiara wo pɛ hwehwɛ machi akwane wo pɛ sɛ wo yɛ sɔfo a hwee ne wankɔ Bible school bra na me no enche Nyankopɔn asɛm na me nkyerɛ okwana nyame bɛfa so obɛfrɛ wo na wonkonkon ba wo mu a ɔno ne bɛboa wo Awurade ne wo ntena ɛwɔ adom mu amen